aka kyerɛ sɛ wiase ɛna hɔ kwa enti ɛmfa ne tra wɔma ɛpemba Nyankopɔn ɛma wo mu bi wate ɔma wo bi na ɔma wo ba ne bi obi da nya bi a oyɛ kwa kosie n'anim no a wɔn akye no no hwɛ akwala tobro mu ko Facebook na hwɛ bi abɔfo yɛ atwa to hɔ na ɛmba no bi nom ɛmfa nyɛ nyame yɛ adom a ɔkyena na de kyeɛ sports for no ba na afei yɛ tomu a mene obi ebedi enkomo na wakyerɛ wo kwan a wɔmfa so a asɔfo binom wɔn pulpit no nneɛma a ɛhyehyɛ pulpit n'aseɛ no nneɛma a ɛhyehyɛ pulpit aseɛ no ɛnyɛ nneɛma ketewa wo sɛ na ano mene kontomire case edi nkɔmɔ no tie ɔkyena nyame yɛ adom na ade kyeɛ de kyeɛ a mɛsɛn afrɛ ne bio na mafrɛ foforɔ ka ho na wɔhunu sɛ asɔfo binom yɛ genuine na bi mo so yɛ fake yɛte ya na ehu odiifoɔ ba wakɔdua ɛyɛ preko ɛwɔ na Sunday mu wɔn frɛ na hemfie no wote deɛ ɔkan ɔsɛ ɔde bɔ ne instrument ho ban na sɛ wo a wokɔtɔɛ no koraa no wo bɔ instrument no ho ban a broni na ɔyɛ instrument na egu shop wo bebrebe no ɛne sɛ ne ɔno ɔde ɔsono anaasɛ ɔde nantwie ɛna bɛbɔ ho ban Nyankopɔn no ɔbɛn yɛ ne o ɔbɛn yɛn paa yɛbɔ mpa yɛ a wotie o kentene wo ho tretene wakwan kakra bi a ɔno so wotie wo bi na wode wani ato sɔfo so too much no uwe hwana na ben ɛwɔ Ghana ha te sɛ odiifo John Taylor kɛsɛmɛni sɔfo pani a ɔyɛ doctor bishop Fifi Emisa Samuel ne sɔfo pani no odiifo John Taylor mpo otumfo Nyankopɔn ato nsa ɛde afrɛ no ɔno mpo a na hon konkono ahyɛ ne mma no wode wani to no so a ɔkɔ nti na wo mmɔmpa yɛ nti asɔre ne bi wɔ hɔ a da asɔfo ama asɔre no saada no asɔre nyɛ de meboa saada na sɔfo pani ama asɔre saada na asɔre ne nyɛ de na sɔfo pani ni hɔ sɔfo pani wu sɔfo pani yare ɔsɔfo so tumi yare hɛde sɔfo yi ya suspect no young guy when asɔre ni so din ko Facebook na hwɛ nti mu a mo akɔ da no ne nka asese na de wayo no ene be kyerɛ de ɔte Sunday mu ha ɔyɛ Anointed Grace Prayer Ministry Kofo Camp Apostle Dr. Richard Kwasi Frimpong aka de ben ababa me aka de ben aka se de ben tu bra de ben the Deben of Angel Adona. Then you go see her above. Fabra so na me here. Apostle Dr. Richmond Frimpong, the priest of Angel Adonai. Here. Abosum dinine okotne demons dini na dada binom so saa na so e man de kra na omoye mwanwa no e ma binom ma menchia etobu tu fo ma ya no tobu tu fo ma ya mo wote sen monyimutu enamfo guys bebre wo miduru ha ya na mpese mi gina wo nanso ya na mo pebre papa tobu tu fo ma ya mo ho efe mo sanso pebre na o gina we ya so a na wakọ ena so sidi da bi enka wakoma o da so fani de enka wakoma da bi enka wakoma odi agro mbe wer hu nyina obekora kapere kura nche obotom ade be chi na fe odalan kurusam bompa ye ni bi na awurade betiewu wati won so ya Abraham asini oye sofo otime fom onso otime fom adom na nyame de adom no oso obo yen se ni seso to so ma woni na hobi na bompa ye no awurade betiewu
0543 989 989 eneme de ko eye kumase e ma okotie arahose na esiye no football ni no ena afei eye osofo na ya suspect ni se okosia kwada a onni busumi ensia awtua no fo ano o maame wan o papa wan onya akwara mo no saa no onya no wo hen aposufo ba yuhwem na ehunu no kora ewom na ochi wei mo amofa kyera kwan no so no mo mama ni na ho wate kyera kwan no so mo mama ni enna ho hello Salam patro. Ensem sisi o. Sisi pa na. Why new? Patro yes Eric. With me free the system wa besim. O ka sa free bechem. Ya do me free be kuma do sa wa besim. Ah okay, enti o Eric. Oh na listen dia de ya ba mu awre ndodo. Tini na ya ye. Ba na me patro. Na no member that me ba juma kura ka ma beto bet me be se why is to we west from na enye manisa na ka me pe so ko kontomri na baba me o mu de ma me bet me friend on fanti kana me hia no sa te dia ka me hu we wan ka me ko no ho ma na se ma de ka tira ma no Mate o chano pa ya frame why Pacho mate 0543 989 989 0247 989 989 enkwada na amakwan aba no vacation classes na mo ye no mon ka kire enkwada na se me se taxi drivers binumu a wo mo firi kromu ha wo mo nenam ha no mon hwe o mu yie ukuoda mon hwe enkwada ni yie a enkwada mi nu enye papa hello nana himani Tacha SOMPA hima awosu sanso yentie we nana ma adwe yemo me ma wonu tin ni nyina adwo ya joso nana eda mase sanne mo ma ensense yitimitibi enkanya SOMPA nkansen we hi na ke kwa akote no kaya ntine baby a enti da bia wo ka hye ma ye ni na ho ya mie ni esi mie ni da ho de kompai bona ye hwe ye nkari sofo no hwe ansana ye be kompai bona ya enya sofo nyina na esi e kom ho mpai bo intino yankopon wo moye no won kan akoma no won tie gidie mu na yenya ya chinchin na yankopon ye ne ha ya hwe de ne mo mpa ye nsu yankopon intina ma ye da wase na me fa kwenye so atie ju so SOMPA fa ta fu nyina se na wo hwe mire ne hwe me na sanki ko nhye mu di na nka ya den se bi to mo na so nsu ne to yintino yanko entinya me adma wo chena bren le trust SOMPA fa ta fu nyina se chena bra enyumera no nai ibe ko nhye mu wo be bi aye ko no okay Obia mombo de mra na ye ko sunya na nsama ye ko tie ye fanto o manim mate nana ye da wase pa ti fa kwenye so series ba to SOMPA fan craft nyina omunyina eti ya onyara bi section ye be ko nhie mu di ya me ya doma the next meeting no na ye cast no aba bedru enti ahemfahemfo ni nyina eba na mode wo mudi ni nyina aba na mabaje cast na e de akwa wo mo na afei ye hunu eye ye dodo ni nyina utie me na onsoso obi sisiu obi tete obi hahaw ompana wadadaw anase waseseu anase wabu kwasia odo wafa kwan bi so wonte ase enkonkran enkokumase braha fabra sede opesa wo kan no ye be ma kwan ama waka asem no se sitie na yagina so ayehwehemu na no
obi di nasem eba ha yen sasasem yo chena ya monhwe na adekye bia monye sa recoveries ni bi mame na ya je asase na ka asem na kama amaso ndi aba obi nso obefo obi sika obefo obi ayi ose obema ne sei na no ya gini sika e de ama no na de ntia na yempese babon timbu ha na mo ye mpanimfo bi mu ye posifo mpanimfo bi mu ye fire mpanimfo oboso na mesrew e babon tia me nimegu asem situa ne sika ma no na watua ama no oso interest mo obi nsisiw bra na emra no omampanyin mpo enso nchen no o hyemra nase hello ensem sisi o ena organize why ni o mbacha mekaza fi ya mili askasu askasu mo kwan ne ye ya kwan de nya kula nso time koja no problem mema honorable Said ababe ya mama wati